abusuafo sɛdeɛ di kan bɔ mama neɛ no nananom afi aseɛ ɛba maako ɛyɛ Tɛdɛhene ɛna ɔno nso de n'animonyam ɛba abɛta Asantehene akyi ama wɔde mfie aduonu nson na abusua yɛaka kyerɛ sɛ deɛ ɛbɛkɔ so wɔ ha biara ne yɛbɛma mo ho. Sahene ɛyɛ ɔhene protocol officer ɔno nso ɛna ɛba yɛn nyinaa ne Santehene ɛna ɛdi wɔkakyi baabi ne nananom ɛdi ɔhene afidida no abom mfie aduonu nson ɛne mfie aduoson nsia 2776 abusua ɛdi afidida no abom ne ahwɛ bɛsi a ɛteɛ ɛyɛ Santehene wɔfa prɛkopɛ ɛyɛ Kontanse manhene ɛna ɔde n'animonyam ɛbɛta ne ɔfa ase akyi ama ne ɔfa ase ɛde mfie aduonu nson ɛne mfie aduoson nsia ɛwɔ abɛnwa so wei ɛkyerɛ ne fɛ ɛne n'anika ɛyɛ Asante ɛni wɔn ɔmpanyin dada nua wɔn nua ɔno nso ɛba ɔfoɔ ɔno nso ɔte sɛ ɔba abɛsom ɛkyɛ sɛ Asante som ɛyɛ nhyɛ sɛ ɛmfa wo ne sɛdeɛ ɛfiti biara no owurɛ ɛfiri ɔsom da owurɛ ɛfiri ɔsom so a nomine Asantefoɔ mfa wɔn hene ɛyɛ Santehene ɛni agorɔ koraa ɔno nso ayi ne camera ɛretwa bi yes ɔno nso aba bi yes kyerɛ sɛ nneɛma bi sisi ayɛ ana yɛkɔ no nkuronkuro ayekofoɔ na abɛkɔ amanhene ana ɔno nso ɛde n'animonyam ɛba abɛtae ne nua ɛyɛ Santehene akyi yɛka bɛkɔe a na abɛkɔ ahene ana ɔno nso ɛde n'animonyam ɛba abɛtae ɛyɛ Santehene akyi ama wɔde mfie aduonu nson ɛne mfie aduoson nsia ɛwɔ asase so ɛne abɛnwa so maka kyerɛw sɛ ɛyɛ nneɛma bi a ɛyɛ ana yɛkɔ no kurokuro ayekofoɔ bɛba maako na ɔhene bɛba wie a yɛhunu sɛdeɛ nneɛma nyinaa ɛteɛ aha ɛyɛ the Kingdom of Asante meden ɛde Kofi Kakari ɛfiri saa berɛ yɛkɔ yɛ a ne yɛbɛkɔ so biara ne yɛde bɛbrɛ mu Erade ne mo tena ne ya na me dem wo ba do ase no to be die no kan wo yeso wi e ma ko ni na ba ni gbogbo e ma eye Asante we ni ewu Islam asu ni de be su ni ko ja o ma no ko amen Processional invitation to more 674.
Anahene Saba. Ebrason sɛ asɔfo mpanyinfoɔ ɛwɔ baasi mu edi kan na wɔbɛtena ase ɛtwɛn ama santehene ɛbaa na ɔne wɔn ɛbɛso ebom sɛ adeɛ baako ne sɛ santehene ɛbi ɔka sɛ ɔyɛ presbyni pɛpɛpɛ ɔyɛ methodist ne pɛpɛpɛ ne mmom asɔre paa ɔkɔ ɛyɛ Anglican sɛnti sɛ ɛno ana yɛbɔɔ ne so atum ɛpo ɔsɛ yɛbɔɔ ne so wɔ owura mu ansa na ne wɔfa ɛyi no ɛde no aba presby ɛso mu nti nnɛ Anglican som a ɛyɛ santehene som ana nnɛ ɔno mu ɛba abɛdi ɛyɛ ne mfie 76 ɛwɔ asase yi so yi santehene mfiri nkwa asanteman ɛda wase mfie 20 nso ɛwɔ sikadwa so ɛne mfie 76 ɛwɔ asase yi so ɛnna fam asanteman ɛda wase
page 8 of the program. I welcome you all to this special service on behalf of Kutum Forum on the 27th anniversary of the enthronement and also 76th birthday celebration. I welcome especially our primate and Archbishop of the Church of the Province of West Africa, and also the Archbishop of the Eternal Province of Ghana, and the Bishop of Asante Makoto, the Most Reverend Dr. Cyril Pamade Smith. And his compassion is for all that he has been. Almighty God, you all house are open. And world in Jesus Christ our Lord. Amen. Almighty God, who forgives all who truly repent and are forgiven, Sunday na chami jacha have motin mercy upon you, no ne na pardon hamu. and deliver you from all your sins. Relate to God of power. Sana mansung kwanta hene ano no so di mo jam e ba beta sante hene fie Insia
ahyɛnsodeɛ a ɛkyɛ sɛ Santehene Osei Tutu edi ne mfeɛ aduoson ɛkyɛ sɛ Santehene di ne mfeɛ aduoson nsia na ɔredi mfeɛ aduonu nson ɛwɔ abannwa so no. Ɛde na nokorɛ ɛne sɛ ɛfɛ yie 76-27 and the difference are very interesting. Yɛma Makwaba ɛde ba St. Prince Anglican Cathedral a ɛwɔ Kumase ɛhɔ ɛne nnɛ Santehene redi n'afe dida mfeɛ aduoson nsia ɛwɔ asase yi so. Nti nananom na ɛsa so a wɔn ɛba ɛbɛgya wɔn wura ma wɔn wura ɛde n'afe dida sɛdeɛ ɛsɛ no. Wɔyɛ banka, wɔyɛ entrepreneur, wɔyɛ bɛrima ɛna ɔsan so ɛyɛ dehyɛ na Santesom a wɔde n'adehyɛ ɛde ne nneɛma nyinaa to hɔ na wasom Santehene sɛdeɛ sɛ mfa ho ɛde n'adwuma kɛseɛ okita nipa titiri a wɔyɛ nti sɛ Santesom deɛ ɛyɛ ana ɛyɛ ahohoahoa wɔyɛ dehyɛ nyinaa wɔyɛ bɛrima no ɔsom Santehene sɛdeɛ sɛ ɛna ɔbɛsom ɔhene na ɔbɛsom ɔhene yie nso. Wɔn nyinaa yɛ adehyɛ ɛfiri sɛ wɔn yɛ ahene nananom wɔn ana ɛbɔ mpintin ɛdidi Santehene anim wɔn na ɔkyerɛ Santehene sɛ ɔhene ahawa ahetia ɔhene tu nan si baabi sei sɛdeɛ da biara meka no asantesɛm mfa ho ne baabi a ɔde si yɛkɔdu biara no wobɛsom ɔhene na wasom ɔhene afiri mu nyinaa nti adehyɛ ana ɛbɔ mpintintoa yi na wɔn na ɔbɔbɔ mu ho ɛde abɛdi awura anim ama ɔmowura ɛtiatia brɛbrɛbrɛbrɛ ɛde aba asɔredan no mu. Baka akyerɛw sɛ asante nneɛma nyinaa wɔde ɛka mpintintoa yi ɛbɛkyerɛ sɛdeɛ Santehene ɛntu ne nan ɛmfa nsi hɔ sɛ ɔnante ntɛntɛm sɛ ɔnto ne bo ase sɛ mpo onyina anaasɛ ɔntutu n'anammɔ. Mpintintoa yi ana ɛbɛkyerɛ nnɛ ɛkwan a Santehene bɛfa so a ɔbɛtutu n'anan na wahwɛ baabi a ɔbɛfa. Wei nko ara ne ntwene a ɛkasa kyerɛ Santehene sɛdeɛ ɛbɛyɛ na ɔhene bɛnante. Asante yɛ ɔman, Asante man kyerɛ sɛ Asante ɛwɔ yɛn frankaa, yɛwɔ yɛn bibiara, epo ɛkame ayɛ sɛ yɛwɔ yɛn sika, sɛndeɛ yɛ sika yɛ sika kɔkɔɔ. Asante man ɛyɛ ɔman a ɛsom bo ɛkyɛ biara na Santehene ɛbɛba ɛno nti Asante frankaa ɛna ɛdi ɛhe na yɛhunu sɛdeɛ ɛbɛsi a yɛbɛyɛ no.